Leviticus Chapter. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, Yeni mra eda hɔ ma ɔkwatani. Eda obu nu sɛ ne ho ateɛ no. Ɔmfa no mrɛ ɔsɔfoɔ no. Na ɔsɔfoɔ no mfrɛ di nkɔ nsraban no akyi. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ kwata ntotoe no asan ɔkwatani no ho a, ɔsɔfoɔ no nhyɛ ma ɔmfa nnomaa a wɔn ho tie mmienu, animu ne twene durudua ne koogyan ne adwura ma deɛ ɔrebɛte ne ho ne mmra. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ma ɔnkum nnomaa no biako, ayewa bi mu, emesuo so. Na nnomaa nikanfoɔ no deɛ, ɔmfa no ne twene durudua no ne koogyan ne adwura no, na ɔmfa ne nyinaa ne anomaa nikanfoɔ no mu anomaa a wɔku no mesuo so no mu gya mu. Na ɔmfa mpeti deɛ ɔbɛte ne ho afiri ne kwata ho no so mprɛnson, na ɔnte ne ho, na wonyae anomaa nikanfoɔ no ma ɔnkɔ wuram, na deɛ wate ne ho no nsi ne ntaadeɛ na wonyi ne nwi nyinaa koraa, na ɔmfa nsuo nnware na ne ho ate. Na ɛno akyiri no ɔmmra nsraban no mu, nanso ɔntena ne ntomadan no akyi nanson, na da a ɛtɔ so nson no onyi ne ho nwi nyinaa, ne tiri ne ne bɔdwesɛ ne ne ntɔn nwi nyinaa na wonyie, na wonsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware ne honam na ne ho ate. Na ɛda a ɛtɔ so nwɔtwe no ɔmfa nnwanten ma mmienu a wodi mu, ne odwammaa bereɛ biako a wadi afe a wodi mu, ne aduane afɔdeɛ asikyiresiam efa abupɛn du mu mmiɛnsa a wɔde ngo afore, ne ngotoa ma biako mmra. Na ɔsɔfoɔ a wɔte ne ho no mfa ɔbarima a ɔrete ne ho no ne nneɛma no mmegyina Awurade anim, Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na ɔsɔfoɔ no mfa nnwanten no mu biako mmra. Sɛ asodie ho afɔdeɛ ne ngotoa ma no, na wɔnhim no ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na ɔnkum odwanten ba no deɛ wɔkum bɔne ho afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ hɔ, deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Ɛfiri sɛ asodie ho afɔdeɛ no nso yɛ asɔfoɔ no dea, te sɛ bɔne ho afɔdeɛ, ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ mogya no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokromuti ne ne nan nifa kokromuti ano. Na ɔsɔfoɔ no mfa ngotoa no mu bi nhwie ngu ɔno ara ne nsa benkum mu. Na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nifa mmɔ ngo a ɛwɔ ne nsa benkum no mu. Na ɔmfa ne nsateaa nka ngo no bi mpete mprɛnson Awurade anim. Na ngo a ɛbɛka ne nsam no, ɔsɔfoɔ no mfa bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokromuti, ne ne nan nifa kokromuti ano, asodie ho afɔdeɛ mogya no so. Na ngo a ɛbɛka ɔsɔfoɔ no nsam no, ɔnhwie ngu deɛ ɔrete ne ho no atifi, na ɔsɔfoɔ no mpatama no Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ no mmɔ bɔne ho afɔdeɛ no, na ɔmpatama deɛ ɔrete ne ho afiri ne ho fi mu no, na ɛno akyiri no ɔnkum ɔhye afɔdeɛ no. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ no afɔrebukyia no so. Na ɔsɔfoɔ no mpatama no na ne ho ate. Na sɛ wodi hia na ne nsa anso yeinom so a, ɛneɛ ɔmfa odwanten ba biako mmɛyɛ asodie ho afɔdeɛ, nye ohim afɔdeɛ mfa mpatama no, ne aduane afɔdeɛ asikyiresiam efa abupɛn du mu biako a wɔde ngo afɔre, ne ngotoa ma, ne anyankuku mmienu anaa amrɔ no mama mmienu a ne nsa bɛsosoɔ, biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na biako nyɛ ɔhye afɔdeɛ. Na n'ahodwira da a ɛtɔ so nwɔtwe no ɔmfa mmerɛ ɔsɔfoɔ no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ dwanten ba no ne ngotoa ma no, na ɔnhim no ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na ɔnkum asodie ho afɔdeɛ dwanten ba no, na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ mogya no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokromuti, ne ne nan nifa kokromuti ano. Na ɔsɔfoɔ no mfa ngo no ngu ɔno ara ne nsa benkum mu. Na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nifa nka ngo a ɛwɔ ne nsa benkum mu no bi mpete mprɛnson Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ no mfa ngo a ɛwɔ ne nsam no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokromuti, ne ne nan nifa kokromuti ano, deɛ asodie ho afɔdeɛ no mogya no wɔ no. Na ngo a ɛbɛka ɔsɔfoɔ nsam no, ɔnhwie ngu deɛ ɔrete ne ho no atifi mfa mpatama no Awurade anim. Na ɔmfa anyankuku anaa ɛmrɔ no mama a ne nsa bɛsosoɔ no mu biako, adeɛ a ne nsa bɛsosoɔ no mu biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na biako nyɛ ɔhye afɔdeɛ mpae aduane afɔdeɛ no so. Na ɔsɔfoɔ no mpatama deɛ ɔrete ne ho no Awurade anim. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma deɛ kwata atotɔ no a ne nsa nso n'ahodwira adeɛ soɔ no.
Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, sɛ muduru Kanaan asase a mede me rema mo sɛ munni soɔ no so, na sɛ mede kwata ntotoeɛ me totɔ mo dibea asase no so efie bi ho a, ɛne efie no wura no mmra mmɛka nkyerɛ ɔsɔfo no sɛ, ɛyɛ me sɛ biribi a ɛte sɛ ntotoeɛ wɔ me fie hɔ. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ma wɔnyi efie no mu nneɛma mfiri adi ansa na ɔsɔfoɔ no ahyɛ ne mu akɔhwɛ ntotoeɛ no, na efie no mu nneɛma nyinaa ho amu fi. Na ɛno akyiri no, ɔsɔfoɔ no nhyɛ mu nkɔhwɛ efie no. Na ɔsɔfoɔ no hwɛ ntotoeɛ no, na sɛ ntotoeɛ no wɔ efie no fasuo ho, nkekaeɛ akotobibire anaa kɔkɔɔ, na ani atotɔ mu asene yɛ fasuo no a, ɔsɔfoɔ no mfiri efie no mu mmra ɛpono ano, na ɔnto efie no mu nanson. Na sɛ ɛda a ɛtɔ so nson no ɔsɔfoɔ no sane ba, na ɔbɛhwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ayerɛ efie no fasuo ho a, ɔsɔfoɔ no ma ɔntutu aboa a ntotoeɛ no wɔ mu no ntu ngu kuro no akyi deɛ ɛhɔ nteɛ, na ɔnwerɛwerɛ efie no mu nhyia. Na ɔmfa dɔte a ɔwerɛwerɛeɛ no nkɔgu kuro no akyi deɛ ɛhɔ nteɛ, na ɔmfa abo foforɔ nhyehyɛ aboɔ no anan mu, na ɔmfa dɔteɛ foforɔ ɛma efie no ho. Na sɛ aboɔ no tutuo ne efie no ho werɛ ne ɛho ma ɛkyiri no, ntotoeɛ no sane bepue efie no mu, na ɔsɔfoɔ no ba na ɔbɛhwɛ. Na sɛ ntotoeɛ no ayerɛ efie no mu a, ɛyɛ efie no mu kwata a ɛsɛe adeɛ, ɛho nte. Enti wɔnnwiri efie no mu fam, na bɔne ne mpuna ne efie no ho dɔteɛ nyinaa, na ɔnsesa mfiri adi nkɔ kuro no akyi nkɔgu deɛ ɛhɔ nteɛ. Na deɛ ɔbɛkɔ efie no mu na a wato mu nyinaa no, ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ wɔda efie hɔ no nsi ne ntaadeɛ, na deɛ wɔdidi fie hɔ no nsi ne ntaadeɛ. Na sɛ efie no ho ma akyi ɔsɔfoɔ no ba bɛhwɛ, na sɛ ntotoeɛ no nyerɛɛ efie no mu a, ɛnea ɔsɔfoɔ no mu efie no sɛ ɛho te, ɛfiri sɛ ntotoeɛ no asa. Na ɔmfa nnomaa mmienu ne tweneduro dua ne koogyan ne adwira nwura efie no, na ɔnkum nnomaa no mu biako ayewa mu masuo so, na ɔmfa tweneduro dua ne adwira ne koogyan ne anomaa anim no mmɔ anomaa a wɔkum no mogyaa ne masuo no mu, na ɔmfa mpete efie no ho mprɛnson, na ɔmfa anomaa no mogya ne masuo ne anomaa anim no ne tweneduro dua ne adwira ne koogyan no nwura efie no, na wonyae anomaa anim no kuro no akyi ma no nkɔ wuram, na ɔmpata ma efie no, na ɛho ate. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma kwata ntotoeɛ nyinaa ne ntutueɛ, ne ntoma ne efie ho kwata, soa ne ntwintwameɛ ne ntampeɛ, sɛ ɛnkyerɛkyerɛ bere a adeɛ ho nteɛ ne bere a ɛho teɛ mu. Yei ne kwata ho mmara.